Yes, I'm welcome. Baby, I'm near now. Adom TV, Badwam Afisem. So, me di afia amankwa tamaklo yeda se omre no wadaje. Na ye nyane ntie se aposifo ne Roberts video abani a tututu akoso. Amabi modabre mu no eden ye behwe na ye niama no bofo na fe. Ye hu sansem no de ekoso ano odin ti ye behwe na ye de no abro na eno ansa na no me wo Tumiwura Herbal clinic nso ewa ha ye nanabonsu a wono apomuden no ho odimu akotene pa ye ba bedi nkomo afa numadie tutiru a Tumiwura e me na no peye nchia we na bibi aboko de e de nyame ase ho aye fenso address yegum pa Tumiwura ni Awurade mboa nti my Herbal clinic ide yenhwe anyarosa ne nru ahodo amowa mo de boy right me aba ma menda wase ne akwanya na afa nso menchia eye wahwefo bibia e monitor eye FDKC bibia no ye de nchia kese pa ne free Tumiwura ne Awurade ebroba bibia se de me aba babusa no nse ye ka Tumiwura ne Awurade Herbal Research and Clinic dia na ye beka se yi Herbal facilities no obubo ba ko mienu miensa dia na we say Tumiwura eba mu bi because for the past 15 years ni dia been in existence now di ejuma ahodo eba se ebre dane na ewiase ekonanim na ye hwe no se yemfa a scientific approach embra meka herbal ejumadi no Tumiwura so eba mu bi enam so ma ye kran fidi ahodo a yedi ye nipadua no mahwehwemu ema no si ase de ba yen ayaresa bia ho na afensu so yedi mfidie ba asa no ya papa behwe se ekwan a ye fa so a yedi san mfidie ba behwehwe nipadua no mu na ye hu nyarewa ha enipa no anase nyarewa asie won nipadua mu na bia nipa no de achinchini akoso many places but onya ano edro no se odi wani chiremu ewo Tumiwura ni Awurade Herbal Research and Clinic and na memfidie ahodo a yakra edi aba ayarsabia ntino yare bia entumi hinta yen ewo efie no mu enti baby bia obi bia wo se ebra no ne odi wani chiremu ewo Tumiwura dia na ye ka se Herbal yankasa ya hanro anase ye bibi dro no sisi ade ya dane no ya dane na ne no nkyere se ye jai Herbal no da bi na emom se de ye de abefo kwan aba be ka ho no ye de sabi aba be ka ho nti ba na enye de se obehia doctor na waka wasem keke na doctor de na adwen akase kofa edrowe da bi ba o ka o problem wia e wo se ye ji umoja ye je e wo se ye je sabi wo wajanan ana untosu a ye je odwunso ye je se e wo se ye ntwa wo scan free ye funu mu wa ya se bibi bia ye yesa de no ho ansampona se de edro be ma wa ye de amount na edro no se de ebre anoni no ye hu no bon se na nkrofo complaini Herbal no o fa e wo ho complications yes true ade bia ni ho a o fa any ho complications even ye bia ni ye di ana ye nso ayenom kra no e wo ni complications but ye wo kwan ye fa so sone Herbal no so na obi no mo a enkofa akire nsunsuan so boni biara emfa mre no sa ade nyina no Tumiwura ni Awurade Herbal Research and Clinic ye inti edropia ye de ma Herbal prepared bia no afan hwehwemu mu ama no asiase inti omba Tumiwura na ye mba me ma ahanro anase ebibidra ye de afa abefo hwehwemu yi mu enwie ema wunya akire nsunsuan so boni bia dabi because ye nru no ye regularize no inti wo fa ye se fa treba ko anopa fa treba ko awia fa treba ko anwumre sa inti eba ne sa dia cow system mu enkonkofa ohaw ema no eno na ye de ma inti se obusa ya na meka se Tumiwura ni Awurade Herbal Research and Clinic de every day ye de ahoto enam ye nananom tetempon ekwan no so bre ye adasa abra se the medical kan ye de scientific approach no aka ho nti meka fo Tumiwura de ama obi a se o pe ayaresa bia ebre o beko na problem bia o komu no doctor ebenya ntoboase aye nipadua no mu nhwehwemu free with tree so de aba besi wonan ase na baby pia yare dom no esiewu
a wompo wani eni ho ana onim dam ifidi adan no adi afi a kire se okay edrowe ana se edrowe ye de mawa ebetu yare na ase na afi enkofa akiri nsusu aso boni bia emma sa adwumadie no na Tumiwura yedi ewo yare sabia nti ne saa ne nti no enye se momoto nro aye ko pharmacy bi ebenya dabi but ye bom ho a clinic yes a clinic fully fledged clinic ye wo laboratory section ewo ho ye wo pharmacy no ewo ho scan physiotherapy ye wo ni nyina ho consulting room into oba ye folder mount wako hu doctor actual nsem nyina gu book mu ye wia ye de wako lab nia doctor akire no na lab for no so ahwe no ma ye san hwehwe mu na ma ye afei uwia wasan ko hu doctor biem na doctor akire wo lab no awokoye ye no nia ewom afei doctor akire adro na wako pharmacy no wako akogisa wo said dia uko physio a na ye de wako physio na afei omo so tenetene apom na omo ye massage ni bibia omo de wafasa process no mu pepepe nti Tumiwura de a fully fledged clinic and yet say no be keke branches no doors na baako branches no doors ye wo branch ni bi e wo Takwa eye Tamso ye wo branch ni bi nso so e wo Takra de eye Cancer Road omo new market wona and ye wo branch ni bi nso so wo Kasoa ye ben Pink FM e wo branch ni bi nso so wo Ashaman Monica Lane ye ne Pessoa Plaza na ye opposite and ye san so kese no e wo Santa Maria Blue Kiosk yes these are the branches yes but the camera your number no answer all right your numbers I did juma sonne there 0543 282 000 0543 282 000 and I say 0244 96 96 0244 96 96 Tumiwura ni Awurade Herbal Research and Clinic yedi ye njuma no fiti juata edi kokusi memene da eye Sundays pe na ye nya adwuma even holidays impo ye adwuma ye hye adwuma se fiti anopa no nwotwe edi kokusi eye anwumre no nonum nti ye adwuma die na eye Monday to Saturday including holidays exception of Sunday 8 a.m. It's a holidays kwa mo ye adwuma it's a Sunday pe and mo ye admission no yenya admission at the moment sure until ba working and then ya hwew ama nso so tibonyarwa hodo no biso mu say clinic dey sure Tumiwura me kan yare ben ne me yare ben ye hwen yare woni nyina until they say break ebia na o suffer from hypertension mojabroso yare ibi na wo de chinchin wo de na enkwa wo de ye tonsa e de fro ebia na wo de na diabetes and break o suffer from nya anu edro yesre wo de fo ni kiremu e wo Tumiwura ni Awurade Herbal Research and Clinic me nuanom a ebia sa brei ya ware foforo na awo intumi ma na aye challenge e de amaye wo chinchina ko so many places but awo no intumi ma wo de yese bra se ebia nso so wo ho no na yese hepatitis eye BB and wanya wo chinchina unya bia obenya solution de ma problem na Tumiwura ya bia ya pono mu de ato ho e de amount se wo de eye stomach ulcer ana se eye typhoid wo de ebia na eye enam nkitahudie enye roi bi se ebia gonorrhea syphilis chlamydia mention them wankasa ukomebrei unnim baabia obekwa obenya ho anu yi a Tumiwura ni Awurade Herbal Research and Clinic ya bie ya pono mu e de amount ebia na meka se wo de ne de eye arthritis nti wo tinka se o joint no o kotodwe o sisi wa battery ni wa battery abakon no hu se wo nan yesi form pains e wo mu a wo de ye tonsa e de fro especially mu asabre de wo hu se o sisi no e de sane afa wo to ase afa wo nan kokomu sre na chi hu se ntini bi esan ho aya na etwetwen na afa ya ma wo nan no aye utitriti na o sisi ni pains e wom obi o ti pain wo ni sisi mu kra te se emu hyehye no wo de ye se o kosa o how yi mu wo nan na esi fam no wo se na aye titriti na se ehun ni nyina hyehyew ase de makobi asra wo nan no ana ase de rub bi afa wo nan no ho obi ho a ekwa akire no ne nan no onfili se bibi ti no bibi kanum pa onhu se sa de na akoso obi okro nante a na ne mpaboa no awro de afri ne nam abra na adwene ema ho ye besre se wo ho na de ayekeken onko emu biara de a wo de yesefo ni kiremu e wo Tumiwura ni Awurade Herbal Research and Clinic na dia
koso woni peduanum se eye yare anase impo wo de onyare krampo a Tumiwura ne Awurade Herbal Research and Clinic ebre ye bia ya pono mu se baby bia obi bia wo bia no for just 250 Ghana cedis baby bia wo bia for 250 Ghana cedis sikadada ne ye beka se 2.5 million foforo dey ye se 250 Ghana cedis ye se bra na yemfa wo nipadua no to mfidie so yen scan nipadua no free wo tri so emfa me si wo nan mo re no so na baby bia oha wo bia no yempe ehun anuye emfa ma nti baby bia wo bia no my number ni bia bra your number no is 0543 282 000 0543 282 000 and that's 0244 961696. Sure. That's a papa Dr. Nana Bonsu Herbal practitioner will Tumiwura near Awurade Herbal Clinic and I yet say one more and can